Sani asantefo be namu a be di be hutum se be ya asantefo uko wiase afana baabia Asante Kingdom. Asante Kingdom. Mente Bono Kingdom da. Bono Kingdom. Mente bi da. Say Asameni chire madwene boy. Asami di medwene ho a mente ase. Asamene medwene ho a na bibi ye me na mi baabi ye me hene. Na mi baabi tutume. Edu tem bi a se me da keteso na ayro ho a hye me ma. Ewe, ebusia, yamo akwa ba ha ADUMASA TV, YouTube ADUMASA TV, Facebook ADUMASA online, TikTok, and so ADUMASA TV official. Ma weni ni edwumade ni nyina echi, na fa wadwenche efa comment section wono. Mo dwa de bia woton bia no betumi e de ADUMASA TV ni abo ho dawuro e de amawo. Ye bohwi ni akwa kopiem e wo ye doma, na de na esi wo doma de a. Takyiman babunu bi ono de wakwakwatena UK brochimam no adi ni pa nyina wo honom. Edi nsembi amane doma ensembe no de mane Dormaahene yenko yinti mrasisi na Takyiman badu aye no kojo basia pane na Takyiman badu mi hunu hina wadim saada mi hunu hina wanimi nyansan saada peminchi ya memi Takyimani ba minchi Takyiman ni mi firi akoma kunwa ewo mi fie ne ameka ne se boro hemfo ni nyina no moti prison mo da fi ase esan se na Takyiman badu pese mo behunu han German ban obaye no ofiri Jubilee House pe ni wodi nani hwe manhia Suwairi mampanyini oba Ghana ofiri Jubilee House pe ni wodi nani hwe manhia manhunu nti na Takyiman badu pese o kire se wo de wahenie no tambia no why broga the chief of broga nti wo pese o kire se wo hunu ye no twam ana minim se wo hunu ye no wo hwe na eye ofe adie na Takyiman badu ni man se wo tak Asantehene wura adie na Takyiman badu ni man se wo di Asantehene atem adie na Takyiman badu chiri kura so obehunu se Asante Kingdom afasha aduru anase nimonyam hyekesie bi na omosha Asantehene da bia otumfuo na se ba ko a waka ne se ye ma hinni enya kono na enso so na Takyiman badu die ane bono hemfo de ahinni enya kono ahinni boy chia hefa enya kono ba kokora na enso na Takyiman badu aye no kojo basia hina oni de chese won huna de pa na tambia no wo sori tia ne yanko hene o sori na chese ena sei na okakasa anye de kire ne yanko hene ni na Takyiman badu ni wanya hemfo binumu a bedi rechi a okasa benyina betie no na benya badwene se be sori afiri sumu ama yitu no soso no yeso yahunu han pane na Takyiman badu mi hunu hina wadim saada mi hunu hina wanimi nyansan saada obi be kasa denti a abrantie wa sori a wo kasa tia wa wo hene ai na kura ne baby eda no sa wa mfa nto a efiri to esan se dienti na mani abra me kasa sei me nka bi da na so baby anuoma ekono nuoma eya jinsamu nuoma eya akọ baby ensese ekọ nuoma eya atochima nti breduru se yeya bonofo no yesori ope minchi ya mimi Takyimani ba minchi Takyiman ni mi firi akoma kunwa ewo mi fie mente da se panyini bi atwam afiri Asantehene mu edi nani ahwe na Takyiman badu wu fie da bini ho esan se wo ye molomolo woni wo hemfo mu firi bunu nyina molomolo hemfo ni amuni mu an se mo kasatia Asantehene mo kasatia otumfo otekokko so obabuni wono ene wo se 7 preduasa akwam akonwa e wo Takyiman 7 preduasa ahemfie no wo ene edie
na nsema ode ma ne na Dormaahene ne bi ene ekokotie baaye no wo se na nanom e wo bono a mo ye de so ko bono champion association eyin futuro na Dormaahene etu agumani adenti na otu futuro agumani wono ani unselfish eniema wono anke beba ne die mu nti na sebe mpreduasa dane da nyina wo sole a wo ye ne ho se de wo ka bono bia bom na nso so de wo de ba no wo de ntitimu pa ene de ba ebono ne mpatam wonom na nanom e wo bono wonom sebe mpreduasa wonom adwene mra fie no mu hu ne se na Dormaahene sebe wo de asokwa eda no wonom achenchina adenti a woni patichiri bia be piem wo man Ghana mu ha no onya kwasra the president of the Republic of Ghana wia wo hene ba ko pe ene wode nani eche na so ye wone wo hene ban Asantehene na abre bia Asante be ya de bia na Dormaahene wono woda ne social media blogger chief wo betena media no so anu otomane Asante nanso mpo ye hunu se comedian bi mpo aba Ghana wo fira brochi mama ba Ghana wo be sra president wo so kwasra na Dormaahene wobi mpo a wo ya asresem a wo ye comedian mpo e ma Ghana mpo nkase wo kwasra Dormaahene da wo man Ghana mu nanso abre bi Asante be ye na niam bia Dormaahene ba betena ba funtinta video so TikTok on de wa ye no chief blogger no abetena media no so no wo ya Asante man chia me ni Asante ahemfo da ben wo titire ni bi nimdifuo bi firi wo man foforo so aba wo man Ghana makwasra president of Ghana wo wie wo so kwakya Dormaahene ebi nsida no ono de wo no ya kwamu de hie pa wono me di ade wo Takyiman ya koma konya wo mu fie ne da wono de wo tu nananom e wo bono ne mpatam fo se wo mo mo mani na ho sanse wono wonya hu bi kura mponom ye di the return of King Prempe from Seychelles Island no His Excellency Waver Ram Kalawan be pim wo man Ghana mu no kwasra ye John Dramani Mahama no wasade na ni kire ye manhia fikasiem wo hu se wo kodoma eno nanchen Kingdom Swati the king of Swaziland and I Swatini Kingdom of Hine no obepie mo ma Ghana mu no kwasra ye president of Republic of Ghana no wo free one mo wasade na ni akire mo ye manhia fikasiem wo ankodoma eno na akire na no bena da ye twam ya President of Germany, His Excellency Frank Walter, will be PM where your mind Ghana mono. Will free Jubilee House wa or the nani the King's Palace. I am in Sheffield sim. Into one dear, and someone what can I say? And your papa eba Asantehene na the Ashanti Kingdom will be a PM or my Ghana no consider or mine penny we also or Ashanti Kingdom. Will Muno Kingdom da. Nanso na Dormaahene so ya wote bono ne mpatam pese wo kire boro ahemfo wo mpatam wo se wo mo tene boro kingdom enye ye china na ye kire wo kire ne na wo twere de to aso tina nanam wo bono ma wo madwene mlafie sanse na Dormaahene ete wo no wa ye mo ho 7 preduasa anuma kokone wakwa atifi ni wakwa hunu nsuo ni waba na afo ni waba bebisa se na hwan na ye nsuo na ni sei wono a ene se kuntunu ase wo piepie mo na mabunu na tiko emo mo ye nyamran sam wo bono ne mpatam to ono de wo ye babu na wo ye Takyiman ni de hye piaw a wo ye moja kanya enya nchen wo tu nananum e wo bono mpatam fo se ebono ade papa bia ma bono da ever since Dormaahene ye na adwesi wo tie aginam no ma yo mo ho bono champion association ana o mate bono council no bibi papa bia ma bono ne mpatam da to onde wo tu nananum wo bono ne mpatam fo se o mo hwe agima badu ye papa sans wo ya da ne ho mo ma Gaddafi wo betu mfuturo gumu ne jaja bomb ator bono ne mpatam ne jato ho no ma wasole ne wadwane nti abrante yi wono de wote yuka brutimam no di ne pa wo firi Takyiman wo Takyiman ni de hie pa wo tu o mo fo se Asante ye wo man na Asante bekoso aye wo ban efiri sa Dormaahene sori fa Asante si wo a wo ya wasante dani da nyina titiri wani ntine enwuma papa wo mo ba so enwuma papa ne enwuma kese ro mbebie ne wasante mam wo hunu bi e wo bono nti wono de wo tu nananum e wo bono fo se mo ma mani na wo pa sa aboa wo sanse nananum e wo bono Dormaahene e ya de wo mo 7 preduasa mo se kan edwa nanka ADUMASA TV wei ene beto ya so ya na ye pese ye de ba be so mo YouTube ADUMASA TV, Facebook ADUMASA online, TikTok enzo so ADUMASA TV official bomaden che wadwen so e wo comment section ho no ba bia be hu yedwumaje ni bia mwani eni achi ubetimi de wadwa ade bia wo ton ade bia bo hu dawuru bia fa ADUMASA TV ni emo hu dawuru emfama we kai heba bites ono ene si wono abofra wo ni mfie du motwe aboma obatan ya wo ma abofra no fo se nyinsen no edi nam yensa di na wotwe de bosome wo nom bia enye yie frɛ yen ni emfa bi emre waso ye se wutu no do so po bia koton number ni le go screen ase no o frɛ ye de bi beba waso ye se sia midin ede eduana de hie bedi akon yakram.